Nipa doesn't in your cry. So doesn't he? Nipa doesn't in you. So doesn't he? Nipa doesn't in your cry. Majini dio, son of a money. Minute cash was him. I feel that one thing. Prami brain, my brego. Prami brain, my brego. If I say you come in, I Jimmy Japadi, yes, I may. One thing to never tower, the free neighbor, one thing to never yawa, the free neighbor. Crook and tanker, me wear bushia, so me a go. No, you me say, young Cobon is a your brother. Young Cobon is a your bravo. So does any Nipa does any you? True does any Nipa does any in your cry? Nabodom. Nabodom, then I do bass in there, so. Therefore, say, I don't buy an sir. I would to know what the mamma said. Young Fankum Cuckoo, or what you do, and no one. I say, but I'm powerful, one firm. Say, me, I'm a catcher. Make what you're not to be a woman. I'm powerful, I catch it over what you say. When you may be an and to say, I say, me not quite be our no more. Make me dear in a food. That's a brother. No cockaya, I'm powerful. Well, sing a chase up, or about Burome, a woman no more. I say, phone for them. That's a brother. I grab a dear one sack. You know for the one car, what said that? As I said, you are my pastor, we are mammy, and say, you knew what in it, so one powerful, you know, for the war, not a grab a dear. Into me, Of course, you see, and say, Mini or worry, and it's a war. And free attach for us. Piao! And one Apple family, me fire, bro! Me fire, bro! Me fire, bro! Apple family, me fire, bro! No, me fire, bro! Me fire, bro! Nabodom. No. Apple family say, oh, that. Piao. Also, be you a worry. And it's a war. If you attach for us, so. No, Mamma, no. And my real feet. O Bochano. So, Kyle Bochano. So, the animal dear. O Master Dadia. O Fedia. Then, dear, Whopper and Wassam. It's a trashy. Awari, Sawa, Awari, Sawa, Awari, Sawa. Yabodom, Nana, Yabodom, Nana. So Sawa highway. So, and more than any be any who that for born to man. Now, so do fear. Obey Jagu fear her, Jagu fear her. Now, so Wally, and it's a war, or move refia or pet, a dear yomo. I'm not one and one said, no. I'm not one and one said, yeah, Pia. Let you know, I can't know when I can't know when I can't know when I can't know when I can't know when. Hey, I'll put my me fire, bro. Me fire, bro. Me fire, bro. I'll put my me fire, bro. Me fire, bro. Me fire, bro. I'll put my me fire, bro. Me fire, bro. Me fire, bro. Hey. Owale sewa. Ene. Ya potom. I said the man will be feel abeyano. Swamo asama seado. Swamo asama do. Kwa asama do koda. Kuzi. Ofa. Abaya ya obehwe wonane. Odi yana no. Pacho o kire akua yebo. Akua yebo. Pacho mi yonko no. Yonko keke. Ofa pacho ai. Kuzi. Sei bebe odu no. Onya abafra. Odu mpeni fie so.
Ebeye say sebi obeka no kure ewu. Na mamre kwa so. Si enkosre no emra yakosina mo aware. Ngwase ba ka wa kame. Mpenifo say account 19 na account 2. Ana say sebi usuru atechempa bo a ufra na ntima. Ukuri bi wombia ebetwa say obeka no kure a kire me. Wo fa se nimpo ne me. Na me wo fa prekope no. Sanity. Ofa, unim se ne misitie. Mintimi fa bibia ensi o. Se bibisa o no ma. Ofa mebo wa mani. Oye, mi onko prekope. Si. Ujidi. Si. Ofa, Yo kan ujidi. Rampacho. Ketia ni se. Bibia ni nte. Yemu ijidi se. O atinka bi mame. Ono ba na watinka bi mo. Rampacho. Ye bia nyina kire se. O atinka bi mame. Akwara na ade. Onkoto ni ase aba. Kusi. Penfo say sebi krama ni chin ko hwe dompe. Nye dompe eni chin ko hwe krama. Nne to na mo afa adamfo. Ohun say wo bibi e wo ni mu a e hye se odom. Ne so so di bibi adua mu. Kusi ebe ye se wo besi bibi a kire no. So wo hun ni sa ade a ebe ye se ne kwa so besi bibi a kire no. Na ma be kwa so ne enkosere na edna mo aware. Asma me kan kwada sunje so na dwuma ho yi. Ma ne nyansa. Wanka se no yanka. Why? Ofa. Ekra minka bi nhemu. Ekra ye me wanwa. Se otu anamon eba ha se obehwehwe me. Ma ndan so da eda. Se obetimi aba obehwehwe me. Ofa waka ne sa amati. Medwen. It's me das so it's you super. Pacho. Tameu. Kofi. Hey. Kofi tsade. Kofi, ana me. Na mi hun se da. Nana me. Na de no ni agisa. Echekulei. Kachem, eden. Bomimu. Tameu. Oda kan be yo. Wo be wo. Hey. Na me so di asem tie mi sa. Ese me dia. Transa. O bago. Mi modi. Na nsi no. Na wotre. Wodo pepa. Wodo wani. Ebe hu. Ben kama asem. Etoda. Wo bi wo no kan wa asem be ba. Nka asa wo nyim. Yesu. Wo kan wo se be ba wa tamfo ponyaw. Tu ye din. Obi ehu nsankyerene anana no mo yi. Na se me ame no ko na ebe yi. Na wotumi di nyinsen esiemi a. Na so papa je wo mo na mane. Kofi. Na me se. Wodo beba. Eye ya na abrewa ebe yi pono kwem. Am yehu BBC. Na na mo ya adom. Mma me mienu dia. Nini. Bijo. Hey. Posa me bana, ma yisi. Na me mo frani di mechi. Ma yisi.
No ban de. De wu ye. Men so me de bibi besi o. Enye we. Wa wo male. Me ame mole. Na wo male so be kan. So we kan be nko be ni papa wa wo yem me ko. Wa wo male. Yabadom. En fa aban ne to. Ah, ba. Ayi ba. Aban ne kuta no me se en fa nto ha. No. Ai, unu mi jamede. Unu mi jamede. Ah, en fa nto ha. En fa ha ne nto ha, en fa ha ne nto ha. Eno so, adi ankwada awone sam ebe no no. Me se en fa ha ne to ha. O to me din sie. Ya abodom. Ukura unini sekura no ya tu adinsie na wa aba abodo en fa ha en fa me de la ade sebasem anya babere anya buti ade nchi ade ade basem ade bina ayi shusha no Habina, Jota, Yakoti, and you assistant. I know Bina Makoti did Magorado. Ntabo fraki to na oni twete sede onya pani mu bia oni ne ku abefese den na wo a ekura na ade odidi agro no wache ade ura e na okasa na asie se odidi agro ma me panimu a woduru sei tete haba mienu adidi agro so bedi agro a ya wodo mai ko dua kase na sei na se ha man fa shon tumam enyi mienu prefa ma fi hanu sei yenim wo e hye na me ka kire wate Onti ase. Emre pem no beti me abedese ase. me ba presse ande bia na semba na me bisa wa na papa onti ase na ma adwene mu nyina aye bebre ade ba sempotin na de bia o kasa mu kasa te se panimu bi ko akoma to yimate na pura bete de kan tafi mu e pura bete ne kan ya bodom Pane obe de menye ni gefia. De odi aban ne ye e wo tiri. So adokodua obage ya wo de kwa ya so e wo tudim Kuku ni jaya ke ka nso be. agwakwa akan samu akasie Sisa wajin. obetumi adi ana ya onya nipa Chese bi da so hye na tare ni. Baje obaja wo he majaja so a baje ala e de no ne yomu ye ye nani yo ya fa wa sa se die e ti sa wa la ko fa wo kwaye o ba betete na ye dai ala Aso hwe ni duku ni se bi hye ma. bedu ise eye ya mesrew asasi die enyi anwo asi anwo defa wo kwaye defa wo nwuya mo aso hwe fa ma me gura de na nyene yo mane ko mu dede defa wo nwuya defa wo e ko wacham defa wo kwaye apura batere kankan aso hwe fa ne ko de so wa poti woni ni hwe me no defa wo kwaye jara ba se ko rotre defa wo kwaye mi agoro mami Afu kamre, mi fẹ́ wà blood. Afu kamre, mi fẹ́ wà blood. Hey, I know what to me. Sa diam ya bodom. So fan ko say dia. Afan ko diawu. I know what to me. So say dia no. Why? I know what to me. Why na yes this out no? Why? Abo
Wadafu. That's everything. That's everything. Yabodom. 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 Hey. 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 Yabodom. Why and I want to me? Sadia media mount. Safa kwase ade. No to me so be jade na fun sam. Wa kwase no. Why no say to me no? Nana. Aya why? Abafuda bi efia wa ya de afira no abebedeta. Abebedeta na ade na afiri mentam. Wa ji free ya obodo ntam. What ya do je bo yi no. Yabodom. Abofra no to me be no wo. Ade no oya. Say utimi ji ade media mount. Efiri sam no kwase no. To me be no wo. Yabodom. Therefore, mekuda koda no menum di ofudo. O wa de ana kofa na ade ni ba afia wo no. Kai. Ni ba bi ofudo o. Kai. Ni bi Me flower bro. Me flower bro. Yabodom. Abofra no. Mama ne hu say sa abofra so pa de kokwa hu a. Da mama hai ani e chechire no. Yabodom. Na no mani abre. Na say de me dana no don. Na me so be don no. Yabodom. Me hwe ma woni mu ase. Se nim go say kawa. Me fi kame. Mama ne hu say afa no de akuma ekwa nyina. Piao. Hey. Abofra me flower bro. Me flower bro. Yabodom. Say the makano. Nim wani mu ase. Na ma unsa so sifo. Yabodom ekwa na wani. Na no ma bibia ama. Ekwa na wani. Hey. Mami sewa. Ago Sophie no. Mami sewa. Ade na asema e ha no nka e ma ho nto. Eframa keka na meji wa ho. Bibia ha me. Mami sewa. Minim bibia o. Woni mliye. Minim bibia. Okuma ya abodom. Abopa. Sebe ware oware. Sede be yambe jine japade. Na machi mmie. Ha. Apa berasa? Ai fara ko te sasa mo. Ha? Come on, tu. Eh. Pausa na te. O wana kacho. Mami sewa. Bibi amti sasa mi die. Ene de onhwe mu ho. Sisi edi nti wa bet na adwendwe ni se. Ya bodon su kun ware meboa. Obrese. I don't know. Ube kama suma chemsa. Ube homa mana. We ni papa ya edi na wakano. Ha? Asema woka bi twa mo ti anyi ko mo to mo te. Men ka sama woni. Ate. Mami sewa. Asema me ka chwan se. Ko odi kuru ho. Ne ko ka de e hawo nyina kire no. Asemi ni mukure nyina e kire no. Enye sa ya abodom ebekun ekun ware nso so. Ha? Eplo mokume. Ai, e pa fa hono no. Ti de America no. Me seko odi kuru ho. Na ko ka asemi ni mukure nyina kire no. Enye sa ya abodom ebekun wo ekun ware no afa japade ni nyina. Tisheyi ko na ko kache
Press. Oh, see, Craig me. Craig me machine. Amigo. Ouvi. Na ada ni ntwa ho bebe. Eye bibia. Ni bibia sai. Ade na ka kire mi. Eye bibia. Ana mi. Bibi ha ta mi o. Me nya ho bebo no. Ka kire mi. Dia. Kofi. Me mufo no. Enoma no dia na edi mui. Minim so bi na abo mo pao. So mu di mabulo. Minim. Me ko bia na noma ya tu agumu yi so. Ihu ko ya memfa so a saa de ni bejai. E na atoma dwendwena am de na agina ayo. Tamio. Kofi. Enti mufu ana mo abejira na ma wo kwetire betri. Ta atoma dwendwene. Atoma dwendwene. Nes wado mo afuo kese na enoma no kwase ya na ombedi a wo kwetire betri. E de be pa na hawo. Kofi. Se na noma no bedi. Afuo na mable adomofo nte se. Na me edu se me be ton ma de a na numa edi na enha me. Yes na wo kan. Na se no ane tikuru mi a. Eno anso obefa akuaba yi bi. Na de akwa kwesi efuo mu ho. Obe ya ne tintin kakra. Waye ne nsa ne sei so mu. Na waye ba kwesi. Ti na manu hu a obeka si nipa ne gina ho. No wase atuko. Ti we na ato wadwendwena wo kwetire betri. Minim se de akuaba kura pamo enoma no. Se kuma pe bi dada. Na wo tikuru me hu bi da. Minim da. Se wo de akuaba kosi wo mu hu abe wo se nipa. No mo dwane. Minim da. Anyo nko an wado mufu okro mi ha o. Anaka hu se wo no mufu no na obi adobi. Kofi. Bibi na ha o ka kire mi. Asam na wo ka no. Mesi minim. Ana wo hye me se chinchina mi hu no. Minim se de akuaba pamo no ma. Ne bone ne de hen. Minim. Afa ne waka na mekotu hu anamo. Ne se wo wo fuom a wo fa nko fuom ne ko wo fuom. Enti hu se bi si obi afuom. Dabi, omo amena mo mafom konya bode afo nko a. Bode ne abulu, mi hu mo me kwan so da. Tamiewu. Me no anante ache kakra. Minim. Bibi hawo. Kan ye hawo ne kire me. Na me wo futu obi a memfa ma wo. Na ho nto. Mi se bibia ha me. De ha me ane se, enoma edi mi mo. Ade ba biem. Mi nwan bibi ha me se maka akire wo. Wo ton yale a na anya no aduru. Me nyale. Wo yale. Mama duro no mai. Me se me nyale o se me yale. Ka wo hawo kire me na me mwa wo. Look at it. Akata ko no. So bia wo ka bi on tire so. Miura. Say the ampafo sin. So person so ni die na okasa kakra. Pia. Ampafo. Miura say e kwanda wo betumi akasa. Na me dase. Na wadarum andio. Patro bibi ha me kakra. Bibi ko so wo me fia. Eya homte sempa na. Wadarum ani nyan. Se ma fa ma hini mu a me ya nhwa kan ni manimu ye. Anya na ekita hwehwere kremu. Ai nana, odaroma enti kamesre. Se kodi kuro fa na nimu nam. Emfre me fiefo, eye me kunu fiefo ne me so me fiefo. Na komu nyamra na de wo bia no. Kamenka. Na so dwimra. Sanse eni me pamo me. Nya hoto sana na odaroma. Ampafo. Mibo. Enti asem na wa ankasa wode nam. O pese wo kire se ya mfre ukro busua. Ani wa ankasa nso abusua. Asem no sabi. O ka enye yi. Ana patro ane. Sanse me ya dansefo. Ena asem a emodu. Me komu bunum gina we na wada wo ma. Me da me na. Ti me ya dansefo pa e wa asem nam.
Mase wasonte. Si weti na supreme. Then for say, and some American so be sinchasem. Ne was ase akanche. Pia. Ne nim nti a wo kasa asem. Ti kwanda ho. Pia. Mi bra se extra mbetimi aba. Why? Ewia yese de eyi ne tina na anapana mu na no. Na maba. Ebi ana senka foforo bi nso ho ebetimi asa atena so. Why? Pia. Ahwe. Miura. Ampa free wo hwa. Ede na epam na amasabi. Ohia busafo nyina wa ahene mu. Wedi na busa na se busa bi. Okwa me hwe na tiko nyina. Sa na me nso kura me busa me. Minnim. O sa ampa afo na ankasa no. To da bia. Na wa ye papa kakra. To da bia. Na wa ye bone nso kakra. I say ehuru ni awo. Ye ehuru ni awo. Sa na me hu. Wahu. Edize say asebodi bai. So obi na afo ma ampa afo no. Ene ono de ho asem ba. Ana asa ampa afo no mpo na afo obi. Ene opese hwesiesie. Minnim miura. Ampa fa se to be bia. Wo sumu. To be bia no abahan mu. Ase sum kakra. Kakra. To da bia no kosum kakra. To da bia no abahan kakra. Kosum no abahan. Kosum no abahan. Eya asem. Anya asem ketwa. Se wa. Achache ni. Odazeni. Oni badazeni nyo. Odazeni. Asono. Odazeni. Oni badazeni nyo. Odazeni. Asono. Ebo mijini de. Na menenwa. Menene kezozem. And the watching that one thing, hey, yes, I know the party, Univanyo, once Univa won't jawaz as is that Rame Regina, Sana, you brego. I was young, don't you know? And I want to say, yeah, but see, I come yo, near Jimmy Japan. Pese yesemi